Anopa no nsia ene so ayeda kese a trade am ponto turobonsu kwa me basa yadom no free chief nyankopon no waye ede amayen ene aye humumu June bosome ne de toso aduonu nkono afimpino ene aduonu enumo ensem aye ensem twrofo te hisua wan mu kutire ni nyina wasam for penny so esemu eyi de editi ena yede som ena no pay e was SOMPA 106.5 FM Accra so na shane so se ensem ni mu adewu enti no bre ne brado na do afidie atoha na efiri SOMPA 106.5 FM Accra no eje ne ho sekere me na e wasante emantamu a eye SOMPA 93.1 Kumasi afei ayiko FM 100.9 Kumasi krona wanmu a omo Paris France abrochimemu nso wanam asomu topete wadamfo pa radio afei takwafo nso asomu ema agiba bia SOMPA 101.1 afei takrade nso SOMPA 103.3 tachimanfo nso asomu a wanam topete SOMPA 106.1 afei sonyane fo nso SOMPA 98.9 enkraza SOMPA 90.7 domanso SOMPA 101.3 udiko dano baby a FM stations apepian koma no egu no SOMPA 106.5 FM Accra ye she live a wobetumi ate yen kafu achichi ni bencheye Facebook no so ye damu live share ye hosisi a SOMPA 106.5 FM Accra yes raw like page no ema ye ne share ema afofro so enya bi enhye na YouTube no so SOMPA FM live www.sompaonline.com website ya yesemu for penny orata boate dama atabi wakutire ni nyina potoka samu brofo ede akogua no abetumi akwakenkan bi na hya no so se nana KJC Company Limited no nsia bremu ekase ene yedi sumui adansie ne ma papa fie ni ho na ena no pay ensem a yedi sumu no eni animu bi ne sei Ghana yaman penini abedi achire Professor Nana Jane Opoku Agyeman wakasa achire mu se na ban yi ene omampenini ena afei empanifo a wo mu bu manyi enya ade se eba ne suapon ahodo mu a wo mbewurawura mu na den ena wonom ebeye emunsam enam upiemu ewo enchekwaw sabre nananom atena konwa wonom wonpotam ho esi police station fefefefe wonom yeye wo mode ahye eyo police adwumaku a ewo efam ho ensa eno nsum nsam yede ebesomo sada so ne yebetu fa akwa kopie mu sede ebinum ekase wobi didam ewo ne nipadua no akwa ne baabi a ne yeyi ne mu no upie mu ewo asante mantamu a bobo ekuo bi a wonom ede para sede wuti enya para se ye duro we bobo kuo wo mo boabo ye nuanom a wo mo didam nyina no na de esi mu no asem no enika sada so na upie mu ewo doma west a wonom a wo mo hye ayade ewo mpotam ho toto serese omunya baabi no enti wo mu bani no wo mokọ ebusuansem pi kan ye nim ho ene na no pay na KJC Company Limited ebo machi dom di adansie niema papapa edi so yemu afei secure sanitary pad so ka ho bia oba se bosome so na obamu ano na wasa wutimi edi siesie ho end point homeopathy ka ho afei midimafo herbal center wonom so eka ho bi Dr. Tamo da so no wase bra na onfatamo ento yade no eso Medini abena bedu adepa kofi Ebusia yadase ye free samno ase diamane ye fe frimo ewo atena ye kese mu na sede Ghana ye mampanini na bedi akire obemfo Nana Jane Opoku Agyeman wakasa wade ahye ya no aye bochire ede abawo dwumadie kese bi ekoso ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST ewo eye sede wanum enyina eka wom ho bo mu se 58 special congregation ena wanum ekwohyiaye ewo KNUST a opani kese yi omampani abedi akire Professor Nana Jane Opoku Agyeman kwakasa ase na nsem kan yemu no ena wadi tudwa wo kire mu se eba no suapon ahodo a ewo Ghana ha sei na Omampenini His Excellency Yewra John Dramani Mahama afei NDC amanyokuo no asese womu na edi Ghana enimo no enye womu ani so ade hunu anase enye womu kura akono se universities ahodo a
ɛwɔ Ghana ha sei no wɔn de amanyɔsɛm ɛbɛwurawura mu enti wɔse wohwɛ mu a nansan kamea yɛ sɛ universities ahodoɔ ni nyinaa no wɔn council no ɛnumu ɛna agya wɔnom ɛyɛ nsakyerɛeɛ kakra wɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama suapɔn no so ɛno so ɛtumi ɛgyina yie na ɛbra opani ɛkasa bio no ɛna wɔka nsɛm akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ a wɔnom atwa hyiaeɛ ɛwɔ dwumadie no ase ebie sɛ yɛnsom sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ asɔyɛ a wɔnom hwɛ nwomesua ho nsɛm so wɔn bɔ wɔn ho mmɔden biara sɛ wɔnom ɛmfa amanyɔsɛm ɛnwurawura suapɔn ahodoɔ mu no wɔn kusu a wɔn kura wɔn mu die mu enti sɛ obi gyina baabi no wɔka sɛ NDC amanyɔkuo afei His Excellency yɛwura John Dramani Mahama wɔnom ɛde suapɔn ahodoɔ no ɛwura amanyɔsɛm ɛwurawura mu a aya na wɔn dwene saa nipa korɔ ho aya wɔn nte aseɛ enti wɔn deɛ so akɔyɛ baatan yi a de hyɛ nyinaa yɛgye nsɛm efiri ne hɔ yi no futabraba mansa nyinaa no ano sɛdeɛ ɔwɔ abadaye nti wɔka kyerɛ ade hyɛ sɛ NDC amanyɔkuo ɛne His Excellency yɛwura John Dramani Mahama deɛ wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ universities ahodoɔ no wɔn de amanyɔsɛm ɛbɛwurawura mu a wɔde nsɛm yi ɛkɔto dwa ɛwɔ 58 special congregation a ɛkɔ so ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology a yɛada ne akyerɛ de ama ɛnrada wɔ nsɛm foforɔ mu no sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ mpanimfoɔ a wɔn Ghana ha abusua ebi bɔ wɔn ho mmɔdene papa nipa yɛ adeɛ mpani sɛ wɔsa ayɛyie enti no sɛdeɛ wɔnom a nananom atena akonnwa wɔnom ɛwɔ awowin no ɛwɔ mɛnsini ɛno no ɛwɔ atɔyɛ atifi ɛmantam mɛkyerɛ Western North Region sɛ ɔhen pɔpɔrɔ yɛ a wɔn wɔte adwa so ɛwɔ enchekwa no so ewo mu ewo awowin mesini no emo na sɛdeɛ municipality ho awowin municipality ho na nata no kaba a otoso mienu na nata no kaba a otoso mienu wodi na hemfo a wonom ewo empotam nyina nim ɛna wonom hu ya sɛdeɛ aban enkoa entumi nye bibia emfa magana adehye no wonom so ade baako ehia wo mo pa ewo awowin ɛna afei enchekwa empotam ho eye police station esanse obi eye ni no obi akwatwe sekan obi ye ni no akwawi obi ade ntini na wo mu hu se ebabambo ho nsɛm a ɛtɔ kyew ɛwɔ mpotam ho esan police station eni ho nti ntina nanom atena konwa wonom ɛwɔ Western North ɛna afei awowin mpotam wo kan wo ho bomu ɛma opani kɛse a wodi wonom nyinaa anamu ɛyɛ nanata no kaba a wɔtɔ so mienu awowin emensinim honom sɛdeɛ opani ɛkaeɛ wɔkyerɛ mu sɛ wɔn hwehwɛ yɛ a wɔn hu sɛ police station behia wɔn na wɔn abɔ aban ntimi mesi bi nti na wɔsa ahemfo wɔn ankasa ɛka ka wɔn nsase afei wɔn mu a wɔn nsɛm wɔ na ɔbɛsɔ wɔn mu enti no pie mu wɔn pɔtam wɔn mu a wɔn si police station fɛfɛɛfɛ a wɔn mu wie yɛ wɔn ɛde ama ɔman police adwumaku a wɔn ɛwɔ atɔyɛ atifi ɛmantam Western North Region Police Command no na dwumadie n'ase no bra wɔn ɛpa police station ho ntoma no DCOP Dr. Francis Kwame Tibi ekasa ye eda nananom ase se nipa de wo ya de a wo saye yi de nananom aye yi eye papa se wo mo peban bo papa ede ama wo ma de hye wo mpotam ho enti no wo mo da se na so post adwumako no wo be so dan nim na se de wo se wo no ye ene post station se wo mo de aposifo ba begum abo ban age ban e wo mpotam ho enti wo no mo da se DCOP Francis ensem eni Internal assurances and minimum woni. Ebusia ani oman edan esi enye dan a ye de behwem nam. Please far from that. It is a building to provide you hope and to restore broken hope. It is a building that will serve you at all time. No matter no more lie. Na nane vision na onyan no. Vision kese pa. If you say me free, region be nearby. Part of the region, Western North, immediate south. Community, I will Jura when banks never saw some Jura area. As I said, police infrastructure be any one, banks need to be may I sure was said, yeah, by Ebia Enchebia, Mubamosa, a human career, and be a short on the our community more. If you said the last time I about on a market day, now we have population and a walk market runner, a bufazona, it speaks volume. Like I say, we share your map now. Also, we are not too far from Cote d'Ivoire. Openi a wakasa ye upiemo e oposi ejumekuo ne fan no ewo atoye etifi emantamu a
waya wonom ano DCOP Dr. Francis Kwame Tidi enu achi no opani a wono so yeswani a wo hwe atoye etifi matemu Western North region no wanom minister ayononyafo Wilbert Petty Brintum wanom so ekasa ye eda nananom atena konwa wanom ewo awowin mensini no emo na afei empanimfo a wanom eka wo mo hu nyina ebomu a wo mo timisi police station yi edema Ghana Police Service na yepe ankranko se wone aban ebeko apam no tumi aboa ama mpotu epe no abam ntuhwe de na tano kaban tosu mienu eye kwa uhini waye na esa kwan no so na onam ye hye nkran esan eda na se saa so na ye kanfo ama obi bia owo oman mu enye awonwenko a se wo maye nyina empatna emwa aban na resetting agenda ayira John Dramani Mahama ene ne mpanifo ahyase no bitumi atumrika odim se de bible no esitie awini Western North region police for yewa family papa in fact me buy regional commanders mienu na me no ayeduma no di kan ko na de wa ba DCOP chidi bia de wa o meme na yemfa ho adwe ne police for omo a edi na chi so yo be kan bia na omo ye ade bia o ya ese ko nanimu na commander yishia ye okan de o ye nyina no obesan ahyim kina awana akosoro na bambo pa edimu aba Western North region ene awi na bambo mapanso etumi ejinemu di Onyanyafo Wilbert Petty Brintum wono ene Western North Regional Minister eno no so enanim die ekopie mu odwumade yase a wokasa ye ne krakra mu no nanata no kaba a wotoso mienu woye ohempopro a wote adwa so ewo enchi kwawu ena afi wasanso yakomu hene a wo awowin wono ena di na tena konwa nyina enemu ena wo mu sisa post station fefefe ya wo mo de ma eye wo mai posi adwumako ni fa wo Western North ho wo kasa ye kire mu sei wo mo mom de empumtuo pa de wo mo pempumtuo pa o entine so wo mo hwa na ma na wo mo so akoye mpanimfo a empanin se so de hia nko a akoa adwane yi wonom so anya hu bibi pe na akoye se de wo mo kina wa ye hwe han ama mofra awe nanka sepani so tena fie ama mofra we nanka ye bu nanka wefo a aya woka ho enti na wonom na nanom atena konwa wo mo wi na sase so de wo mo ka wo mo bo mu nti wei anya mpumtu edi kan a wonom ebeye na wo mo apɛ baabi atena wo mbekɔ so aye wo mbo aban no na sa aban na nya de wo betumi wonom beye security ewo kromu a asumdwe wo security ewo kromu a investors ewo ho bibia mu no security ne first nipa bia wo ne bambo a oti ewo se mema oman no enya bambo empunto de ba ye be mfie num de ya pipes de ma ye bebre edu ne akire a be guso ameye school dan no me ba na pavilion yiji rollers tete pavilion ma cradle bibia ye kama afi so hwe ronumu a ma bia atochi ma bia me guso amesiesie ukohwe dwam a KBP ba ambiati wono fan nyina wo so ye sa no ma we nyina chi no na bambo ne wa kwa ye ti ben kodi kwa enti obi betumi adi boni wo kodi kwa na wa ba ha eno no de o how be bre o manfo na nanso tumi mobile ye wo se pre security kan nana asem ena wade atuja no na anu shampapa mo apiafo nanata no kaba a wotoso mienu eye akomuhene ya wono owo awowin nananom atena konwa wasanso ye hempopro a wate adwa so ewo enchi kwawu enanana edi na tena konwa animu a wo mu si police station fefefe ewieye ejemu edema Western North Police Commander wonom epa ho toma wonom ekasa ye ene sompa ekase etwetwensa enkomoyi wo ensam foforo mu no yewura mu ewo mfimfini emantamu na dwumadie bi ekoso ewo mfimfini mantamu a wo mutu din Central Expo 2025 Central Expo 2025 na asemtia wonom editor so se unlocking business opportunities in the Central region na empanimfo anintini ni achocho wura pepia nkoma pina na wonom ekopie mu ewo Central Expo 2025 yase ewo mfimfini emantamu a womodo womanu disem ekotudwa na opani a wono oye mfimfini mantam so ani ayononyafo ekopenyi eduamu a ochire wokasa ye kire mu se aya na ensem bi hanopa wose obi wo hono a wobekọ eye dwumadie bi ase anase adwabo bi ase no wanom se amfifini mantam de ye ka mantam a ewo Ghana ha nyina dunsi amfifini mantam na sabi mpraduasa wo hia buburo adokoro wo mo te sade ye somro adokoro kraman wose wote sansam na ye ne ya
wase mfimfini mantamu enwuma ho nanso no sɛdeɛ bɛyɛ a wɔn bɛmia ɛbɛbiebie akwan mu ama enwuma no etumi abam ɛwɔ mfimfini mantam na no ɛna aka enti ɛna Central Expo 2025 yi mpanimfoɔ ɛde hyehyɛ so a wɔto di unlocking business opportunities in the central region yi na pani ɛkasa ɔde n'asɛm bɛwɛyɛ no ɛna ɔkyerɛ mu sɛdeɛ wɔn bo ɔmo mmɔden bi asɛ wɔn bɛbiebie wɔn apono mu ɛde ama obi bia da obetumi abiebie nnwuma sɛdeɛ bɛyɛ ɔba bɛpie mu ɛwɔ mfimfini mantam mu no ɔno nso ɛtumi abie nnwuma ne bie ama adehyeɛ nso ɛnyɛ bia yɛ wɔso hwɛ mu a ɛba no akwansra ho nsɛm deɛ mfimfini mantam da wɔn abam ɛne tourism yi ɛbɛɛ ni na ebi pie hɔ ɛne wɔn wɔ bebree na wɔ hɔ nanso nka betumi afa saa kwan no so ama nnwuma bebree no nso ɛtumi abɛpie mu wɔ mfimfini mantam mu ɛsan sɛ amanfo a wɔn mu firi amaman so bebree na ɛba ɛyɛ mfimfini mantam mu nsrahwɛ enti sɛ nnwuma bebree na nso ɛbɛ mfimfini mantam mu a onyanfo ekopani aduamu a wɔkyerɛ sɛ ɛno ti ɛna Central Expo 2025 yi wɔn de hyehyɛ so ne nsɛm a wɔde to yamane bɔ Eric Anan anim ebini. I have vehemently opposed it, and I'm still opposing it, that the Central region is poor. I remember I was asked in Parliament how I'm going to change our fortunes around, since Central is a poor region. Sad to hear that. And so I think the team that we have today for Central Expo 2025, that's it all, that we have the potential, we are rich, it's locked up there. So today we are going to unlock it and ensure that we get the full potential of Central region in terms of tourism, agriculture, education, and what have you. As we are aware, the purpose of the Expo is to showcase what is available in Central region. And I am happy because this is the time for us to show that we are not poor. Poor so dear woman ya poor da essence or by a poor nan peduma. Openi okasa ye mfimfini mantam musu ani onyanfo ekopeni eduamoa Ochre and Wakasa our Central Expo 2025 ase e mfimfini mantam enu achi no wo hempopra wo no so etietia ne chacha mu etutu ne ntoma egu mu eyo hempopra wo Breman traditional area okoye ekwakasa bie odefo amuakwa buadu a wotoso enwotwe wono so ko bie a wakasa ye ekyekye na niso ade hunu ene na niso ekwan a amafo betumi aba na wo mababiebie eye enwuma ewo mpotamo wonom se mo ba modi ama monwene ho de hia se mo besi nananom mo so ewo mfimfini mantamu bia ya wonom de be mamo a mo babiebie enwuma ama adehia mo mfimfini mantamu Ghana adehia so anya bia ye ne de mamonwene ho eno so sei eno defo amoakwa buadu a wotoso enwotwe so ekire ni nsemu. There is a need. We can do things differently to improve upon our outcomes or results. If I should ask, but when you were coming, how many red cars did you meet on the way? Because you were not looking for a red car, you couldn't count the red cars. That is so with opportunities. If you don't open your eyes wide for opportunities, you will not see. The opportunity will not come dressed in the bow tie. It comes through conversation, through discussion, through observation. And I'm sure with our theme this year, unlocking business opportunities, we are going to have opportunities for knowing because we are going to have our eyes wide open. Odefo amuakwa buadu ya wotoso enwotwe wupie mo ewo eye nananom atena konwa wonom ewo mfimfini mantamu a wonom ene wamo enyina president wosanso ayo hene ya wo Breman ene wodi nani kiremu ewo na wotwe a wo mudi si ho ewo Central Expo 2025 dwumadi ase wo mfimfini mantamu no na naso ekwakasa ye na wo mo akiremu se wonom be exhibition pa Nyankopon ya adomu a afia ye wo mu ya osana August bosome no ni de toso aduonu emiensa 23rd August to 30th August ewo Cape Coast ogwa mansinim enti no sade ogwa mantam nim Cape Coast wo ewo no mbeye no enti nana ensem a wadi tu dwa no enti enu no bre ni duru wono mo a na adehia mo nsem wo bie makwase na mo so matumi akwakodimu na agya mo biebie nyuma ne bi wo mfimfini emantam na ebusuya na KJC Company Limited de se yenka ncha ose wonom ene adansie niema wo mo nyina ehne bosu na nkasa ene wo mo enti ne se wasodaye opese usi dan anase wankasa no ba bia wo hwe wabrabo na adu no
asa de niema enko yie fa ma no menka na otirimu da ese untimi nsidan ni bi na na ka ejesi wo ho nko ade ubetimi yesidan kapra da masempo akwa obebo adododo enti na eba no nadoa iron rod ahodo upe roofing sheet ya ni nyina wo be ma obi na wose ne boa ne de da fom boko enti na aya no wako na wakope adansie niema papa e wo na na ka ejesi company limited enkrobata ni nyina mantam dunsia no ye wo bebia na enkran ni kumase mo betumi afra 0204 355 040 0204 355 040 na wase na basubo a wagide bebreo edam na nwuma pa wo bonti na na KJC company limited no na secure sanitary pad se oba boso so obemo enti no sede e wase wankasa hu se wa feel secured no na wukwati enye odududu ade we ya pa o so oba pa wakwa afichire na wonam wa wukwati aya odududu asa obi frew asa de wote ato wachi aya na ha adwen enti ne se secure sanitary pad e no oba wodi siesie hu nkwa de abosom so ye wo monya wo kwa feel secured wo feel comfortable esan say wo se minti ene pe okwati na ewom no oba ebo esiesi ho we yenhye man fifinsa na asa rashes bia heat rashes bia enwu ba no ho ebo papa first 3 days no won say we use a eye kama na sanso ye moton edafogo eye secure sanitary pad ukọ adwa so ababia ebi elho na kumasefo mo mama excellence cosmetics wo dum pz kwada so taxi station ho no mo na abehu wonom ana frame 0243 862-158 0243-862-158 na mama excellent cosmetics dum kwada so na tsantemantemu upe secure sanitary pad ademmu a no wafre no no ama dudu mu atum na medimafo herbal center Dr. Tamo Daso wose yanka nkire ose abusunya yade aye okurankoro yade a wodi akwa abijan aba ana akwafa na abijan na abaye mepa cha obra na ontu ni se hum enfama wo wose yade a wodi achini wachinchina bre wanante abre kora Dr. Tamo Daso medimafo herbal center wose yanka nkire ose fabra no onyi yade ni mfiri wo wo the time to so stroke enwedweye sisi yade die mu odene wo koto a wakafom de bia wonko asede amanfo mema kentina nwam etibi die nyina wonko a wodi bo ani misisi akwahye misisi utina wa ya akwahye misisi sa obenwansa akwahye de sene entini kwo na medimafo herbal center wo momo awo afei de bia wokotodwe diabetes esichire yade eya kawso u prostate hu sensem kwo hypertension mojabrosho wo betu ne se ehum eba no liver ene kidney hu sensem so a medimafo herbal center esabra mopa wache eba ne bema ni nyina awo ne ma mepacho mo nkowate obeboa mo amamo so baby nge ebesu wo mo na so na ose typhoid no sai yade ya yese wunya sabio wo kwa ya de sabio mo se asede wadi sabie yi wo kwa ebetu ase na malaria ne kura de one touch kura medimafo herbal center Dr. Tamo Daso enono enkran ha se no poku ase mayira wanu mu a wamso wa mokwan ma o mayira no ehwa na medimafo herbal center Dr. Tamo Daso ewo ho kumasen so agogo na obehu yan wanom ewo ene government school na ewo agogo no na din hwe animu for 0244 774 282 and 0500 727 251 medimafo herbal center Dr. Tamo Daso ana was the Lord is our almighty healer nyankopon ene be healing ye wa madamenti ene ya bi nsemu yi amawo ebesisi ya Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, eko US. Na no crowd wo kunkura fa me boma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi, eko bosempene mo. De woton adansi ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bodwuma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bondin sa na. Papa US hakura de. Na kujejesi company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi hu niam dia. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adensi hu niam. Na eye no kura papa. Oh, no kura pa. A police station in Chenhwa. Akuoba sempre mono no.
onye mereda hwe we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo ba ko obu akwase paase kumase ene ba ko so pokura se nkran ha obi ase na na kodwojasi eye bemaba e wo dansi mu oton cement iron rods banding wires enadua plywood and just said about dance wo te se bibia e de hye edansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wodu kuka mu a wodu kodwa free akra wo yi ka so depo ene pokura se de no kra to nchen a wo sa wo bu akoteman tantra hill iron city amanfrom wasa bie depo kese nso e wo koshiman kumase sepase depo no kra danchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese nso e wo dade entam edwiso akra road famesa opposite alaji salia ampaba meboshan Tanoso Breman and Amanfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primono. Hey, Mido, Edrano Pawutimi to Boise, Echichusi, Ado. Now, so Missamidi made the Yas toothpaste and then the brush and the Kuchimissima Minyahumaka. Saint Tina Bokoi. Namidia, my all time favorite. Yas herbal toothpaste and then the brush. Abua me amase say, Menum swa nyunu anasa de eshia. Myself film me biem. Na won hwasa me say ayo fita asas recha homa. Na et brightens. Yas whitening toothpaste and then the brush. And then me do chimisi. Enti na wo see fe. Na Yas total care gel toothpaste and then the brush ni de. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo numu ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas Herbal, Yas whitening, any Yas total care gel toothpaste, and any brush. Abusian chamfa. Sawo pedudu 2 e won kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas toothpaste mo ahodo, and any brush abejaso abeboye. Kweku, minim so ayeshe. Me cry man nane. Now so ebony show one basso. Malihon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but it also got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A Hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put away the mo. And yet the Muampa, the Sadia, Educam Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send the 2 months and 8 years canon. Connection na encheda nkoye na esakakra say wa page mu ama hodiam bam connection na wodi we wa wodi ba de kro wa ba do kro wodi ba do kro ya ke stroke nso de wa fan small chese agidi wa wu ani de asie no yare bia etatia e wa Dr. Tamda so eni so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no ena nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for Newa. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ebusia yetso samno eso ede amawa anopa no nsia bremu ekasie nana KJC Company Limited SOMPA 106.5 FM so na yewuremu ewo ensemu a ena no na watwe a etwamu ya esisi ye bakopa egentre ha ewo maimu efa ebra NDC amanyoko wo mo dwam tenani ebekasa ya mekre
Openi Johnson esi edu nketia ebeka sa kire mu se eniema bi a wo hu no ewo isi mpanimfo ho Maami Jane Mensa na afei ni deputy simienu Dr. Bosman Asare na afei Orura Samuel Tete no wo mu ohun wo mu yie wose niema bi kura wo enem ye 2020 ene 2024 abato enimu nyina no eyade bi anko ye ntinke be ye se wo mo be resign anya sa obi ebabu wa mu waso de entisa wa ankasa obesu na wadi sansem yi etu dwa no na amafo pina so mpanifo ekire wona madwen fa wona sisei opani kase a wokasa fa ho yeda na echi de ama president de ma Imani Africa Ora Franklin Kujo wakasa akire mu se wonu bomu de se de ye beyi se abato kwamisan ene ne deputy 1 deputy 2 yi se wo man kasa be resign ana se ye beyi wonum afri ho no wonu bomu de amafo pina enim ne stand dada senke be ya dia e bia nke betumi aboa na wase watie ononyamfo ase edunkati ansem a woka ye nimu a wase ade ba kopa eha no eye ebra na adehia wonum ewo Central Coffee afi akpafu lolobi ene likpe sa wo mo ayetwa won tia efre wo mo saw no wo mo enya mrahye bedwani ankodi wo mo anim ewo mrahye bedwafie afimpino ni aduonu 2020 bra ye to aba no ema di mu a ma finhia be se enan ni ade akwa kire kura ebeto so wasa no kura na twa ne nsunu kura nam so mu ohun se niema nkoye afi wo mo niema bia wo mo ye ballot papers ene de ka ho bia wo ma omayi ebo ka no ni nyina ka ho eno ohun se ne nwumadie enso ani nti wo mo fa mo dwumadie nto na enra na Franklin Kujonso akire ne nsemu akire mu se wonu mom de Sarfo yi so wakase wode wana no eto won nsemu a obi beka se bia se de ekono wone na adwen anko bankuro mu ntia yentie de Franklin Kujo editor nsemtwefo anim. For me, I'm not surprised that except that there's a political figurehead who is not saying their intended. And I think we should drill down, separate all the partisan noise, propaganda from real issues and look at it carefully. And I seriously think that there is a lot of inquisition regarding in that regard. For me, this matters for me. I mean, everybody knows my position on this. Not to talk about the high-handedness of that. As of that one, if I add that, that's my position. I will not cry for them, but I hope that it's done properly and there are no less petitioners. I will never petition because everybody knows my position. We petitioned the church already on this matter, and I think they are working on it to see what they can do concerning not necessarily their removal, but to just prove that they high-handed, they were evasive, and they were somehow complicit in our financial woes. Openi wakasa ye president edema Imani Africa Ora Franklin Kujo na okasa ye no efa se onyonyafo ase edunketia wono ni titena ni demand isi amanyoko ka se Maami Jane Mensa a wono eye yisi openi kase wone ni deputy 1 deputy 2 wo amofo amudi brento wanya saade a wo amu ankasa ne so wo hwehwe niam mu anu omobeyi wo mo saade ade ne boba ne de ye no omuti ya keka yi ene ono so akire ne nsemu afa ho ne nsamtwerefo na ya toso wo ensafoforo mu apomudi mu nsam emu ne adura adehia womo ewo Doma West Health Directorate wo wanom aye stakeholders meeting bi na dwumadi a wonom ede hyeso no ekoso ewon krankwanta na dwumadie no asemti a wonom ede to so eye bonfrete pa wase crossing the gap fixing Doma West infrastructure and medical equipment challenges na empanimfo a wonom hyiaye na opani kase a wono upiemu e Doma West Health Directorate wonom a woda wonom nyina no eye Mr. Daniel Owusu Amponsan wakasa ye kire mu sei se eba no se yenhwe ayade pa e Doma West ne mpotam a wose eto achew se die amanfo ewo mpotam ho no na sade hye ewo mpotam ho no enka hia sei wo manya kro no enka doctor be se mienu ana miensa enso upiemu ewo mpotam wo doctor ba ko pe se doctor no ko live na ensam esisi wachire no na eni enyan ebio nso eniema ya akade a ebeboa ama yarehwe mapa atimi akoso hospital a eno no ewo Doma West empotam wo no wo mu ni bi wase upiemu aya na ya raho wase bi wo no kora na asede wono na wo ye pani na wo da Health Directorate na no wono na efa ne botom sika enkwatoto niema efa mehwa adehia yade ewo mpotam wo sede Owura Mensa Daniel Owusu Amponsan ekasa ye no SOMPA kase encho so sei emfama
for over 13 years I yet district Bisi Sabre directorate yetna at the year part ohwe baby disease control unit ewo baby public health unit nipa units mako ensia na o dan ba kuma ya create work station and koye maye baby yet year adwuma de enye 13 years I dey at district MY no achi district director any accommodation ba ye enemy predecessors ni na hotel na binum etna at the year at most assembly no ekoyemwa aban ekoyemwa anka ye betumi anya baby papa ama district director of health atna ye adwuma. Apart from that Medsup hospital Medsup nko na ewo baby accountant na ewo baby omote at the year adwuma. Apart from that critical staff ni nyina ye adwuma efri krom eneba nti me problem is say na ye nya emergency case bia just say ye the motorbike and a car everywhere field manager every critical staff we say ye nya emergency nti mumra me asamono emu ya papa se obi bekwa akwaje nteteye SNS ni no bekwa no onya baby entena de mpanimfo ntwani emfa nkɔhye Doma West Health Directorate no na womo emu awonom ne krokra mu no Owura Kwame Owusu Amponsa ede ne sembe we ya wo kire mu se sese wo no office kra na bimbimbo ache no wo se eye ni na nurse fo ya posti wo mo abampotem wonom no na wo mo je transfer esanse wo mo nya baby ntina mo ho nto wo mo ebie nso akade a wonom de ye adwuma no eho nyina akɔkyew e wo mpotem wonom a dwumadie ni titiriw ya wo yes stakeholders forum yi ene sa ne ma ne se bia empanifo beti wo mo so frɛ na wo mo so etumi aboa wo mo enu to say enu chemu SOMPA kase I was you can't deprive districts Bruno region no Doma West account bi ni nema shut down ko yi staffing a problem because nipa no eba ye wo facilities bebre ho no ma even network cry the year adwuma no oni bi any bi but bi bebre so ho no mo a dan cry mo betenam aye adwuma ebi ni ho nti staff no ba be drew her enche bia na omo assign a pre transfer na omo ko abri bia me executive officer ebebo proma file kura no bia na me yamache da ya na me gidi said bia na obi the request say person free district mu na eba say your hospital ya ideal yesenka hospital no ewo nipa be 380 all categories of staff na as a district hospital you are running a shortfall of 173 staff. Openia wakasa ye upiemo ewa Doma Health Doma West Health Directorate ya ewo hono mo awono eni pani a woda wono nyina no Owura Daniel Owusu Amponsa ena wonom eye stakeholders forum a womutu din crossing the gap fixing Doma West infrastructure and medical equipment challenges enti womu hia mo apa yenko boa wonom eno ena enhira ewom ye kwawie sam no ewo asante emantamu a womu a eba no agudie mu ensemu a womo eye para sport no na womo ekaka womo nyina ho bomu ena sabio yenua no mu a womo edidam ewo womo nipadua no akwa no baabi womo etonsa efre wonom na opani a woda para sport no ano eyo Owura Benjamin ano wana ye womo president womo ekwa womo nyina ebomu a womo kofa sabio wo hwe wo Facebook no so a womo ni nanyo enso sede womo ebobo no efekwa eya SOMPA 106.5 FM Accra e Facebook no so ubetumi ababa behwe na wonom say womo amadi didam is para sports and access power games no afi bia eyade ekoso na afi we ne de bekoso osana aboso memetre August boso me no emu ena bekoso e Kumasi Sports Stadium na empanimfo yi ekoyi womo a womo di didam yi ene wonom edi djuma a womo ebo netball ebo eye football ne de keka ho na wo show Facebook no so abehu ha wa womo ebo womo football no na djumadi enimu no ena Owura Benjamin ano ekasa ye kire mu sei womo hia mo apa esanse womo no ewo mu se womo ni padua no edi akwa ni bi edidam de enso miye enyi ye ni mfa ma womo na womo no para sports and national authority no womo nyenyi mu enti no se nipa na didam si wani dam womo pese womo ni je na womo ka womo hu bomu se da be ya womo so be fili se womo ka nipa ho eya sa se ye yi womo mu sa na ya na ha adwen enu ti no womo de sa adwuma de kwa hyehye so ma womo a womo kire mu sei Nyankopon ya adom a
osana busume agestinim ena dwumadie ne kasepa ebekoso ewo Kumasi Sports Stadium nti eniema bi a wo mo hiahia wo mo toto sere mpanimfo ese wo mo fa medum wo mo sede ebeya yenuan mu nso wo mo mfili se yeyi wo mo mu na wo mo so anigye no ebewie wo mo peyo a wo ne sompa kase yamani boni a wo kopi Kwame Redo etwetwe sankomo a owura no echeche nsemu sede wo mo ye ne de enyame so ade a ena wo no mo ye owura ano ensemu a wono sompa kase yamani boni Kwame Redo echeye no ebini. Now equipment heading see benya and you always improvise even when you are talking about wheelchair basket they say will be facility na dia more because Baba Yara Sports Stadium one we say there were court in our but you need facility a bit me accommodate you more it almost will be your friends a basketball court no more power they see I can say new director wa bay Mr. Ban Mensa they make sure so they make it available obekena facilities e bi ni ha it me accommodate your para athletes no me making available equipment your challenge pa it no there yes rene say obi bia wo bo bia no obetimi dia ba beboa na fin so partner organization NGOs no we are appealing to them to come to our aid no more to come into our aid na wo momoaye yesre para sports no asante matam wo mo so mo hia moa yenkwa ne yenkwa boa wo mo sanse wo mo a wo mo enan wo ho a wo mo ye peye boa wo mo a yenuanu mo asebio wo mo ni padua no akwa ne baabi adi dam a ye enteteni wo mo wo mo nso filis wo mo kan ye ho no eno so ye boa wo mo a enhira wo mpa owura Benjamin ano eye president e de ma para association no e wa asante matam eno okasa ya yamani boni Kwame Redo eto sa enkrai e de esom yen ebusua yen na yesu yi na no sia bremu kase a yato din na KJC Company Limited kase no ye mu ni komu se pei safei e na waso wafidi a ensemu a ye de adi wontoa ebi ne sei Professor na Jane Opoku Agyemai Ghana mampani abedi eche vice president no wakasa chemu sei NDC amanyuko e na afei onunyamfo His Excellency Yera John Dramani Mahama womo emfa manyosem enwewra hyiapon ahodo mu e wo Ghana ha sei ya sansemi wodi kwatudwa e wo 58 special congregation a ekoso e wo KNUST no na sadan so na ye mpanimfo a womo ewo Doma West a wonom na eja womo hye adehye yade ho nti Doma West Directorate no womo tutu sira mpanimfo se womo hia moa pa o baabi a anesefo beda baabi a doctorfo beda womo doctor ba ko pe okolivu na eho aba asempa nti womo hye na ban eni mpanimfo a womo nsem obi entwa woni emehye Doma West Health Directorate no na eno so emoa pa owura Franklin Kujon so president Edema Imani Africa wakasa achemu se eba no owura esiedu enkete ansem o kan se isi mami Jane Mensa ene ne deputy 1 deputy 2 no womo resign no wono so ache na adwesen kafa baabi no eye na mum Sarfo no ensem ne de oka bia manfo pina ene baabi agina yede mu nsem esomo abusuan nsem no na dosom ene didi wontu ehye no so se efri SOMPA 106.5 FM Accra so eje ne ho sachreme na atwa no fede sa ta bodam e wa santimantemu a SOMPA 93.1 Kumasi ayiko FM 100.9 Kumasi Krona afei adamfopo radio ebutu Paris France abuchimemu a wonom eso ensemu epetenye takwafo munyimu 2 SOMPA 101.1 afei takraden so me de 5 ni nyina emamo SOMPA 103.3 tachibanfo se ye ginemu sabilaba SOMPA 106.1 sunyane susonfo sunyane fo womo so womo shellai papa womo biemu e ma de hye eteyenka 98.9 enkranza fo so so womo ye ni nyina they do all SOMPA 90.7 Doma hinkuro se ye ne wutimi ntake ma me akutuba da SOMPA 101.3 afei wudi koda no so ye demu live e wo baabi a FM stations akentra nwama pepian koma no eguo no a wote ye nka free SOMPA 106.5 FM Accra so Facebook no SOMPA 106.5 FM Accra afei YouTube no so SOMPA FM live www.sompaonline.com ewura atabu atiada ma atabi wono ne esem for pania wakwitire nsem nyina potoka sem brofo ade akogua no ma wobetumi akwa kenkan bie nam so emana na KJC Company Limited adansie ne ma papa fie ene ho a ahyeta mantam donsia ne nyina da Central to abona baso ne nyuma eso ani 0204
355-040 na wanya bi na afa secure sanitary pad nso so yasene bi a oba abosom so a obemo media de bia meka me no mienu se ye mu ani wo mo na memo ekopem se menopause ebeche yen enti eye secure sanitary pad no na beboa wo midimafo herbal center nso se bra Dr. Tamoda so no na on fa time ento yade no so se chronic diseases yade a aye krankro wakọ India ba China ba na se yade no nkoya midimafo wa he ya pokwase mayira enkran ha na ubehu wonom afa kuma so agogo government school na wo ho no ye ne wo mu ne din hwa ni mo 0244-774-282 na midimafo Dr. Tamoda so enso emfa tam nto yade no so na entuase emfa emawo afa wo a woje brani adaji etie ye chichi ni benche Facebook fo nyina ye damo ase afa so menu odimi ko Facebook no so wo hu me fefefe eye Sarfo kantanka no na de me call Facebook no so ema osamufo panuru ataboate atabi esemu edimakase bodemfo nyina da metwa mu puse mabo adwuma dodo ema abena badu adepa kofi meso mebeje bre ene adaje esom madase akrawo sede nyankopon ya adom a